Yede asedama otumfo Nyankopon ne odom yenda bia enen so wadom yen ye ni din mu na ye wonkwa na ni din mu na ye tiase aseda enka ni din da menena akue chan ka tere me se nyame ni din edi Nyankopon twa bia mpo nyame ba ko a oye kese na chi nanim obi nte se ono ana no se oyo odom ankoma odom ankura nyina emre ni awama ye nkwa na yehu ye ho na otemene na odo o message ba betumi akan no ono na emre na mero nyina mu kase asedan kan din da ona cheria eyonkwa ode acheye enti nonum abo apamusima mienu ewo FPN efia tete adimbon dwumadie na wani gusu a ohweye yi makase nonum nya bona otise yesi ndumpan so a na kantanka ene na budafo esinkuna se onhwe dwumadie ida dwumadie yi ne ele tete adimbon obebisa se tete adimbon den na yeye ye kire amamre amanie genanum ayedi ajaye eno na igina mu a edi esua die ye Bible nyina so ewo odifo Jeremia ngoma ne ti du tinsia ne sensa ye du sia no ehon na igina mummusa tete atembo de okwampa no wo na mumfa so na mubenya home amamokra nanso wose ye mfa so eno ne yen nyina so semu a yedi edi dwuman yama okọ aba mo finhia pa ebio eleba dwumadi so dwumadi wetumi akaye ewo YouTube o FPN TV official YouTube FPN TV official afi Facebook FPN TV official live see obakaye ewo obakaye na ja wadwen kire eto ase ma ye na brepam ya beken kan wadwen kire no na abwa ma dwumadie no aye kama ununya bi se ya na mene makura Albert Kofi epu entonso de se kron tonso abwa so de se kron na wujana abiano sa ko pono bi jabayo no abiano de sie omo awonu acheyen ene ye na yedi no mbaso kakra awo enframa wo ha enti yefuna wo no nchiranka yefuna ede ajadu echeyen mene no na asin konwa ewupia ha na enenia yesusu hu yedi mu nkomo ne ye bo nkontina kwahwe eye nananano awo bibia ofra no se bragoro ene esiwa bragoro ene esiwa sanse mfo mieni na ye ka bom na yedi mu nkomo ne bibia bran ba boya bibia ye ba sa bragoro nko na baje brano a ye bedi mu nkomo sesiwa no so a ye bedi mu nkomo na diachi na makase frewunia na unian so bre unian mona maniese etijaje mbon abodafo atenase nunum abwa pamusi menum ewufia ha me a miri yumadi ho chia me medina ye osei kwadwo safo obufu a na wo de kantankan apa me so kanu de wo be na mira obufu a eno anse me dan chance na wo se ji na kodi ya hefo nyina nso ya mamadu bi o se ne American achia mo no yigini se mo nyina mo ho ye pa ya de nyamia se mo nyina
Mohoye pa ma menko mi mapanchen mana kwaba na fi yenhwenia mframade ade susai ade bode hono ebe fa anyumre aba e mo sisi ya ba choda mana mo sisi e de otu kwasi na efie nso mami yusi na awe ya nso Obaya udiri sɛbi ɛbɛ kama no ni butu no me dano no me Obaya yɛ mwajo machi obaya de no me ntumri kana mentia na akwanten bokodu na otosuni no asante asokore sama ngene ana wona wele mami dipsi e mwajo na mentia na ojuisia tababro ngro ngene na wonso mwajo na no mahema nyina ne bamu nyina cho ele se mo nyina na atango nyina e cheche mo nyina aba ande ni da paso ni bragro de bi se de ne bragro na ne botai ene sen ensem mfuo bi wo mu a anumre se ne ye no ma he porta kan se me twere ye bobo no ye twere na de bobo ese nipa etobra ese unyemia ne bo na waje mbrama sane yana meye papa na waje mbrama na unya hodi yinia ewo ni mu no eba baba ani wele yinia ye hwe ni bragro eni esiwa bragro ofanti be kan nase onye den yo milika chia ya tiefu nyina ya tiefu ela wase eje oso sase mu ni ho esu ni ho ti ya tasi ne ya tasi yo sene ka na tete atembono eno a ne nam suse yi mu de mofu e kwa no disi yi kakra ma ni peti na afaso ti guso yi mu na so wudi e kira do wudi e kira de hasuo nka ya di kai sabu ya ne di kare na hasuo na ya ne bro ye tiko na akokra so san ebu ye ka ho wo de tie no hasuo no akokra go bi bisa akokra so ya ria na che wo chiro ada say papa ya bro no kra ye ka bidu ala ni ma de friend na lede ya hubi ene ya tibie tie kakra wo blagon na eni ne yehu ene ne ya yo aka wo akamre mu no so bali compete no ni say na se agoro bra e ye tuare kese fa wo asate dem ababa wa wasisuo na ye nye ne bra ya mu no bra se oyinse ye e chiwade wo asate eno so kan achiwade no bi erba no be se da shi achiwade ye bo mo achiwade abakuru ade a yempe no wabo musuo ene ne se brabro ine ya tutuna se ni tutuna se ya e kan asante amamre ya wo sanke ni se o kofiche na se o asana obeko afiche no ye ma ohema asote o ka ohema se do nya fie dunu ekon le de sika ko se o ohema no ya ko bona to na se duru se ni fense so a ye sika di ka o ohema enti no ye mfom papa eno oguni nsana nsana ko bo ohema ma de wonyi aduru mpani fie so beye ye fu se no fo no peja ba wonyabra obeye o de meche o se nipa no du o ma che wonyi na de asati hu se oba na nyina meche anyure ese o tente de teze wonyi ayoko winyi mo so no nyure ya betin nsam pa yeso wonyi ni tente wonyi ihu ne mebi won ho ache se yi asasudie bia edadi yo eti abusafo de sapos o kai wo hema se baba na nya fie du che dru bra grosso a ye ba beso eso di ka ede ya ko bo ko kapo na sana bra do na eti baba beben na ababa ni dua ya gro no bra se ya ka so di pa na anyini a yem se ni hu ni mebi asesa me pese me ho pese wo se masie na
atwe ma hwefo akɔnɔ ba papa nneɛma bɛn na yehu ababa no sɛ ababa wa yɛ ni esa no yɛ hwɛ no a baabi a wɔdui deɛ ɛnkyɛ na wayɛ bra sɛ ehunu akwara na abo sɛ kane no na ka bokti kura wɔ yɛnim sɛ mutum deɛ asia na odware na fɛreɛ no fɛreɛ ni hɛnɛ ni hɔ saa nti wɔ sɛ nsu a yɛbɛnfoɔ te ɔkwa na ɔrɔ no odware so na odware nti wo sɛ abɔfra no eduru bie bi a afei wɔ odware a sábà nkɔ dwa yi o odware abɔntene hɔ a odware papa no mi dama mi wie sukuu no mi dware abɔntene eti wo sɛ wɔ sɛ bok esuo no na wɔde kowura dwa yi a akwa no ne kyɛ sɛ wɔyɛ asɛm bi papa sɛ ma ɔde ba yi efia na bɛti mu na sɔfo wusu ɛne ne n'abusua bɛtena yɛn nkyɛn na abayewa ne bɛɛmu a bɛɛma na ɛpɛni na abayewa di n'akyi nti ɔmo dware bom afei da koko sɛ ɔbaa no kɔ dware ɛne kyɛn no kɔ dware no kɔtɛ mbɛ sɛ ɔmo sɛ rɔdi ɔno kɔ dware yɛ onyini ba nti mo sɛ akwadaa no wasate na ɔsɛ nsuo paa afei onware abɔntene bio na ɔde kɔkyɛ dwa asɛ na ɔno ne bi dɛm deɛ nti a ɔhunu sɛ no a ɔde kɔhyɛ dwa asɛ na wɔta so hwɛ enyi aha soso enyi ama ɔfɛre yoo ɔfɛ na yɛ ha no sɛ enyi kakra ɔka sɛ ɔmo sɛ enyi wa nti ɔsa paa ɛsɛ yɛn nka ahwɛ kora no aduane no kora kyerɛ yɛn sɛ akwa no sɛ bi onyini ba ɔmo sɛ afei nufo nso asate ɛyɛ akɛse nufo no fɛsɛ tutaro ndumu mu mo sɛ nufo no ha sɛ bɔba epiepie ba nti ɔno ahwɛ nufo no a na afei ɔsate sɛ ɔkata so mo sɛ nufo no yɛ akɛse ɔhyɛ nipa no ɔduru ɛpɛ aborɔ so papa mi sɛ ama sika pa sɛ ama kɔkɔ nkɔrɔ mo brɛ mi o ni adwoa brɛ bɛ na mo yɛ sɛ mo yɛrɛ dwa yɛ obi aka kyerɛ no obi aka kyerɛ sɛ nsuo fɔkɔ dwa ɔno asɛ nsuo no a na ɔde brɛ dwa papa ɛnɛ kura de yɛma yi ɔma nya ne yi o ɛnɛ yɛma yi abɔnten dware ni hɔ ɔhɛ ahyɛ no ara no shawa wɔ hɔ flat nti hɔ na yɛ brɛ so no isi okutwa bɔde ahan na wapɛ bibi ato so na ɛdwa no wokaeɛ a yɛpɛ no fo no mu ɔma adwaeɛ ne ɔma adwaeɛ so n'adwa no na ne nyinaa na wase mmarima ne mmaa nyinaa nyinaa yɛ dwae baako na wase so sɛ sɛ ɔbabu bu sa na so kyim a na kyim ade nyinaa bi a osi aka wɔ dwae hɔ bɛrima so kowura no saa de no ɔkɔ anyɛ fɛ bi ɔkɔyɛ ɔkɔ si nneɛma koraa no ne mma gu hɔ nti bɛrima dwae deɛ different na mmaa so deɛ saa na tete no yɛn nana bɛto wɔ saa na tete osi fie no a osi aduane no mmienu mmaa deɛ ɛna bɛto sɛ mmarima nso wɔ bokiti ɔmo dware yɛn mmaa wɔ bokiti ɔmo dware na papa na sɛ bi wɔ mu a na mmɛm tie me ho ase mmarima bokiti no wɔde kɔsɛ nsuo ba a mmaa no abɛnom bi mmaa no adeɛ nso deɛ ɔmo de kɔsɛ ba a ɔmo amba no koraa ɔmo nnom yàtú di bókìtì o di mma bókìtì yàtú di mma bókìtì nti mma bókìtì yẹ num mma bókìtì yẹ num ne nsa ne sɛ brayi a yɛ ka ho sɛ bia ɛm sɛ okyima a obi si na ma asɛ no ɔmo bókìtì no ɔmo kɔ dwaeɛ a ɛnua mu na osi osi no mu wie na adeɛ a ɛnyɛ akɔ no bio sɛ yɛsaa nom sɛ bókìtì yàtú di mma bókìtì yɛbɛ maa yi sɛ ɔyɛ yɛde kɔsɛ nsuo mi yia no ɛtina ayɛ sɛ ɛyi ɛni ɛmɛ bɔ ti festival papa na ahyɛnso a epie papa epie ɛwɔ ababa yɛn mu ama yɛn mu sɛ wɔduru brabra na ɔkeka kɔ brabra mu yi sɛ wosɛ obi wɔ hɔ a ne mpie no ɛkɔ anim obi bɛ nya bɛ mpie du nsia saa abɛrɛ no ansana ɛkyɛ sɛ onye mu ne nsa deɛ a yɛn wuro no bra ɛnfa ho ne mpie ɛna ɛnfa ho ne kɛseɛ yɛn saa ne ma no ɛwɔ ne ho nsa atɔ no wasate wɔnyini ne yɛde nsa sika kɔse ɔyɛma sɛ me ba no ɔdu mpanimfo so ne du ne bra go ayɛ abɛsɛw
Medas papa edu ne bra gro so a papa ye hwe bra gro no na den na ye sonko ema ehu hia ewo mu se ye gro maba ne bra na gina de ana ne botai anything yo bra gro no eye amani a oye ma oba wadu ne tele fiso e bi chese oni e bi chese oni ne tele fiso e chese oni na chese e nya kuro no bra wie na okonyem dia enya chiwade se oba ne du ne tele fiso na afaso o mu se oye ne bra na ye no amani nya awarepa asatuma ma de bra na ye no amani nya awarepa ese e kasa se o subampa so abani ho ate waka ho papa na ohima be den sabe no mo be bra no a ohima be no mo se ababa wa ye obegina manimu yi mesa de wa ba akire mesa de wa ba bia wo gina yi wole ba ko ni mu na be ha kakra e be no ohima mo se ababa wa we o yo babunu mate se de wo kunu be ma da na ye nworo no bra be na ohima anam be no mo se ababa wa yi ohuru be ma da wo ye babunu ama ya nworo no bra ohima no na sede ene wo mpanifu a omudi oba no kodem akohwe ehuna edinu hada sese won fa be mada o member fo omudi kodem ekosi hwehwe ekotasi no bibia papa o de edi o se bemma epa wo ba e wa hyenso ohunu hu won entem na emma nso omo obi sa na emma no hunu emma no na mpanifu de no mu ade a edi hu se be abaye ofadem se de papa ansa de beko bra de kodem eko pese so bibia ni no eso what ansa na ayo bra na himanu mi bragori de ne free so beti wo dia homamu a ama na mo akasi papa wo me hu kwaso dia ba fa se na bo am wonya ware pa dem biu ne ade papa ne wo mu a sabe na bragoro no ma maba no enya kuro de te se ya ngoro bra na onyi se a de fo chiri bra ete ayu abomsuo eti saa yi na kasa wo se wan tana se ami anworo bra na pro ho kokonyi se na de fo chiri bra kan na chiri bra no na musuo kase wa asantuma ma ese wan ko we anya wo bra na se kokonyi se na ya ma wo okotena ba bi ewuram ba bi wo so nyesa na o mafi nso be bo a wo so ya kopɛ bibi obi so afɛ kopɛ watabi ma wala wo chiri wo so nyesa na wo wa o wi a wo so nyesa na ansa na o ba fi ana o ba fi kura so wa mamne bi ho e be ya ma o kura ansa na o be ni ba enti ya ba sa na ma na ya ma wo no ama wa yimsuo enti ya ma wona kasa wachi na wo ya mu wo bra no o he sa ne ma na osuo di onkoye bi ma onkoye french bra onko de wo se nye chiri bra na evro na kekere mu asotwe wo ho no kura so asotwe ho se ko udi ho yi nyina bie papa na se bia edu se oboso mi asa akoda nya oboso mi asa na so eiba aita yi no kwa na eba de chiri bra na kasa na obema na no da oso abomsuo to so wasotwe no bi no de onu de o se onyin se so do ni onam de so akobomsuo am oso kra no ama na ware kwa so be de obema we na kokofa oba bia ya gro no bra no na ye no so ma ka be da ene je se na papa ne na ensemina enye boko sa eti eja se de sa de ma na bo ma mprowanyin se eti so obi konyin se asotwe bi man ma nipa yi akora ba ko konyin se no okoda egro ma bo so obo so wu ye no bo so me sa de akora be fi wu ye so do akọ asuman kwa he no bi ato dwan etwa bu fi me se ko chen ko sia ne menema ase twa so asa no fi adi adwera adwera sa akoro adwera so apete wo so sire ana ho fi na wu ya ba ya adwa no je ho no se wu ye ye se ye aw ko ye bro ni se ma wi ba ya awa no ato obi da bi o
It's not a boy, say the hall. Some people say the hall. Hey, who will you summer? And I feel so, say to another swap. And you got the commission. And the shadow of you become our little papa. Good Jenny was here, and Gruma Epele. It's what we shall become. Maybe some cow man. It's another man, we want rock. I said, Okabe to a new saying, I'm all you so above man. The cousin we so support man. Oh, say you, sir. You see, you should have been walking. It's why you, sir. It's not to a new say past that time. This is our program. Now, what's it? Now, Papa, Miss Away, where you said that you said, not your groom, Mabana Bra. No member to me, you know, could be an. Oh, okay. Hey, you won't put a good show. Yeah, almost some gate and chance and then Martin S. Any time who's here. You know, the other says, yeah, you're funny, so, and when you know, who's our problem, I felt we are going to go. They say, grab me. The people are going to go, my name of Muhunam side, you pay. Maybe tell my good of that. Tell me, people you know that answer, we are going to go. And I said, for few hey, I have all, and then Macassa overturn some pea. We papa, or the home as a overgrown Ortissima, or the other. Yeah, I have Bragro, and a home pasodier, and one soon so sure. As you already already came and said, I'm Masua, and said, I'm high, my. I can't see you, she had the anti. You busy to recover, you additional be and you have shame pasodia. I walk Bragro, and I will become poverty. You have pasodia, a woman. Then till and I know and I then and they yet giant, your rubber hole. Papa, me who pasodia, no one said, a bassa, a baba nina warapa. And Penny and you only say, Ababa, what makes us my Ariana Brady, Ushibamba. If you will, Maba will make a grown brass on my body, if you wait. She goes a member, one continue. Let me be said, the Catawon home. I was there will no for no. This is so. Prepare, I will be on Susua, and no for an effort. Is he home? Prepare. Oh, young woman, members, Zoom one. It's in a home. You remember now some Sofiano do so no now yes baby baby asemno enti ehwe pasodia na wo hone ohawa na ewo ho de achi na ubeti niema ase kama pa oje ntire no bra wo fa Facebook a ye be kan na wo fa YouTube nso a ye be kan TikTok de sisi ye wo hwe wo ho a wunya yisi ye wi ansa na akire ye ya to ho mayama wakwaba amra djuma Yesu biyo na yenka ntire wo se akonya wo se baba ba shoyi na sene da biya me kase ntasu nko nanti sabiye mu sabiye ku yati hayi ya nyam prama ne yanum ye ti hado ade kwan yi nyam prama na wonni misania YouTube aduma ye den kakra efa nka amabra kwanso da biya eti ya sengi tutundima na ende wo se ya sakra mu a enya bibia enti ni nyina ye ne ma wo tumi dia bebo yen ama yi dwumadie no ayi pepe na no yesra mu a montemo ne se bi wo na muhemu na aye dada kakra mo pese mo de ko dwom bie wa ye ne se ne na ka kire me no obi pagu you be mo fa me bra ye na ye pa ni dwuma ma enya pepe san so wo pese oba na oba tobre na oba se okanya mesem oba se oba bo wagadi hu niema de wuro bibi apase oba yi ofi ha bia nso akonya wo frɛ number ɛda abidi 0544 36 7227 0544 36 7227 frɛ na penho ni enim komo kama na ne oba se obɛyɛ no obotumi abɛyɛ afidie yi ɛwɔ hɔ mamansan nyina aha agbaso baba wɔ se wudi dwuma wɔ ha enyira ɛda hɔ febɔ obedi na wode atowa wo page so a akonya wɔ hɔ oyɛ wi a ibepia ma na wode ato wo page so wo ban so ayɛ bo no ɛda pɛm bɔkɔ sɛ opemfo nantie bɔkɔ bra
na ɛne yɛn ɛbɛdi dwuma na wobɛnya mfaso kewa paa ɛde afiri nea yɛyɛ yi ɛmu papa ɔma me mfasodeɛ ahoroɔ mmienu ɛna waka ɔhaw wɔ ho baako papa ɔhaw yi deɛ mmemmem sɛ bi ka ho bio a asɛ ɔhaw yi nkwa koraa no kyɛn sɛ yɛma ɔsotwe bɛyɛ sɛ nsia bɔ mu yiw firi nnipa mu nko akɔkye ɔyɛ musuo nti woma fie ɛfiri kyiri bra kane na bra yi kyiri koraa nti si ano bra ɛyɛ kyiwa ne wɔ asadene ɔkrate wɔamo bra ɔyɛ musuo woma fie na wonya nti nyɛnsɛ no koraa nti wofa nyɛnsɛ no ma fie nti wokɔda bi ma ɔtara na aduane mmɔ aduane adi na bosome mmiɛnsa nte sɛ nkɔm no wo a ɛno bosome mmiɛnsa asa na ɔrɛkɔlaa no aba fie na saa so twom bi nti megyina hɔ no sɛ ɔbaa bi bɛma bɛsɛ mpa papa na nananom tiri mu nyɛ den dodo dabi ɛde sɛ asotwe a wɔ hɔ a mmaba a no bɛsuo ɛbɛdi saa de abrabɔ no yi ɛna ɛde saa de ɛbidi ne nti ɛsi kyiri bra ɛyɛ musuo koraa wokyiri yɛanyɛ ne bra na ɔni sɛ ɛyɛ kyiri bra nti saa nneɛma no a yɛbɔ ne fie no yɛhwɛ so ama wɔn a wɔnworo wɔ bra no na sɛ wopɛ ho kɔkɔ yi saa deɛ ɛde yɛ wo nua no ebi bɛyɛ wo nti saa ne mema ne mfa me deɛ a menyanyɛ me bra a bɛma bɛsɛ yɛ yi a bɛma ne fii no gye sɛ ɛno no koraa na ɛboa ma ahoteɛ ade koro koraa ne sɛ ɛbɛyɛ wo bra no ankasa no a sɛ yɛba na mehwehwɛ nkyɛnkyɛn ha nneɛma ɛwom no ansa na yɛba kwan yɛfa so boro bra no nkasa da na yɛ boro bra no mu a nti sɛ na mdi ka kan no nana hema no ɛdi nipa na ɔbɛkyerɛ na hema na ɔdi no kɔ dɛ na ɔhwehwɛ no nyinaa sɛ ɔfa bɛma pɛ na sɛ ɔfa bɛma pɛ owie a ɔno anade mmuade bɛba ɔbaa no ɔfa ɔyɛ bagum asan wɔ amakwan ama yɛayɛ no bra nti ɔmakwan wie a afei na ɔbaa no maame ɛkɔfa asɔ kane dawuro deɛ wɔ ahemfie asɔ ayɛ no do yɛ ɔhɔn efiri so asɔ ɔbɔ soduro no no ɔhɔn asɔ naka yi naka dadeɛ no ɛno na ɔde bɔ dawuro kankankankan ne de yi ɛnyɛ bu a kɔsɛ dɛ bɛ yi mɛnkuru mɛ ba mɛyɛ mɛ ba mɛnkuru no bra nti adɔfo nyinaa mbɛgya me na mɛnkuru mɛ ba no ɛsɛ maame no na ɛkɔbɔ dawuro ne ma mɛnima ntɛm wɔn nenam saa si adɔfo ɔma ahemfie deɛ yɛde dawuro kɛse na ɛyɛ ne mu wɔyɛ bragorɔ deɛ yɛde aso aso ne yɛ no na dadeɛ bɔ mu a na gyegye paa sɛ wote dawuro ayɛ deɛ yɛka sɛ ɛfiɛ ne mu wote aso deɛ a ne kyɛ sɛ ɛyɛ bragorɔ deɛ ne bɔ kyɛnkyɛnkyɛn nyame bu a da yi meyi me ba no apue nti adɔfo nyinaa ɛmi gyae nti ɔno a na bɔ dawuro ma ne kɔ nyinaa aba ɛno koraa nso ɛyɛ maame no ho kyɛ saa ɛne deɛ sɛ ne ba yɛagoro no bra ne ba no hyɛ no anuonyam nti ɔde hyɛ me ba ne bi de yɛgoro me bra ne yɛgoro me ba kane na wɔ ne agoro ba de ɛde bɔsi ɔmo de yɛgoro me bra te sɛ nnɛ obi ahwɛ mpena wo na obi nso yɛayɛ no ho adeɛ wotumi ka sɛ wo mpena twe a wode nti anyɛ ho adeɛ ɛna wode woyɛ kane na ɛyɛ musuo nti nɛ kane bragorɔ na ɛgya gu mu no ama mpironyi sɛ no kwaa kɔ so saa te sɛ abɛgya gu mu ɛsɛ sɛ ɛno sɛ ɔnye sɛ ɔte fie ɔde wie ansa na yɛbɛhwɛ kwan yɛfa so yɛgoro bra no bɛmi sɛ sɛ dɛn na ɛsii yɛ nti nananom agya bragorɔ no sɛ deɛ wokan ne ho wɔ nkɔsoɔ paa deɛ wokan sɛ mate ne yie a na mewɔ asɔre bi asɔre no adeɛ mempɛ na ɔmo ne yɛ baako deɛ mepɛ papapapapa ɛne sɛ ababa wokɔ mu a wotumi ntwe mpena anaa aberanteɛ wontwe mpena wokɔtwe mpena na wura sɔ ndɛ mu a wowura paa sɔfoɔ bɛbɔ wo din ɛwɔ dwam asomasi akɔtwe mpena nti wankasa ɛmma atumi sɛ wokɔtwe mpena na mɔpa ase kɔ bi ɔno ayɛ sɛ wɔtwe mpena ogyae asɔre no korɔ den de siɛ papa den de siɛ asa deɛ yi enumere kakra wɔn ma teɛ mu sɛ na mfasoɔ wɔ so ɛbɔ mmabaa no ho ban ɛbɔ mmeranteɛ nso ho ban
every mprewa nyinsen ana mprewa wo den de si ya nananu agya gumu abisi sabere papa ko wo na sana ya me kwan ya kwaso egoro no maame ne boda wuro me ba ho de si ye ye ti me hunu le mu ma gbe akra be chese de be ma agomu je go se set wo hima bi ka bai ya no we sa no hima wo mu ye no do ba no so to amamre se de ye to aso yi no oduba no jagu jagu ti wa pe kire ni se de nu na nanu eba anka se ubedi ye bedi na ye ba translate chirawo amamre wa ba be de na nanu ye ya wo ba to aso na wo so ato aso nti wo be bedi ohima no ana se yo wan se ayi bia amamre bia so na se de so ye Jesse, we ohima asem enye ohene asem wa ana se ohima mpo nusi ene ohima ni si hene so ohima na wo hene nti wo na wo ya dia wo se de se obi wo ma me na wo ya ohima no fi ho wo na wo pe na ni na chi kra no wo ka wo bemben no kra sa no wu aka wo kra no ya wunim dada asa na papa se na cha sa no ye wu asa ke do obi ebetra abanya so sebie so ye lulu kakere mu se ye de ne bai onimde ene na me ka se na ene no ya to tete atempo no atonche se no ye ba sanse mo se ke bisa wo ahimfi o man mu kura no ama bani sem kura no bia no wonim o so uhun se ye ka we se ba grace and ohima bi service bi wo tete kwa na amamre fa so ye ayi nyina onisa onim kura ene o bisa so am ya tere sanka bani so ate bisa enso nya aguro wate nenso ye na hia bisa hu hia no bisa ento bisa sa adu ya ye na no ye no se na ke hia ane ba yo se to aso to ba so bisa no hu fa so do so o je mko no ene ya panse ma bi bisa bi ye guzu sabri enti kan ne asatumam hade ne ye adekasiye papa wa asatumam de ya ne na enya abosun se enya musuo ne mo amane asantefo ye ede tiwe na baba na enante baso ya hebo ye hwe bragro se ade ho won paso na me madwin me nim na me susu madwin mu se enyamesum kizosu me bae na man na num dia ya na me kro masante apa ade me ni fredi na bragro ne bragro aye mburu no de ohima aye na ohima anye na omaja ma sori di me beto basere ene Methodist sa so no mi ansa na ababawa uwom na ye nhira na wo ware ya okowo a na exenia okaya ya chimo hye dem na wotwe mamu nwane di sabe ya ababa hye hye pepepe na adai ye be hira mo no ye hira mo so dem wi a mo chini krolum pie bie mo chia pie bia bibubu bia mo be wurem achia ne ya dem wo di se mo wodu mo pani fi so na hema anye na asor me beto Methodist ne basra na bo mo yes adie no mo to aso aha na o mo dia kwanyam so nkwan so e de mo hye dem na awotwe ahwe mo dwanye dia na menim sam ko a me ka kire o mo die na o die menim ane se na awotwe no so a sofo e fa mo ba asor ne nyine nim be bompa ye mabo eno achi no ojawo mo titi kurom na dondo esen ba ko motuam na obode nyomtuo ichi ni kurom nyina atudwom nti ifie be wura mu no si obi be chem bibi anu achem bibi asa na wuwi a ma me no owo ba no nkasa nso akwa ne ba ene na wura fie bie mo de dase ene ne ba na kire se be bayi ya shira no na mo ate kama na ye be aso ne kwa so no ko no ne ye me kan mo so ajai
Senka ama ne ko ye na ama ne dia ho so to na so no to so ba so no ko so so o ma je ja so no afra ne je du miensa du ba ko na wa wo na ne ba kra ne o huru tu na wa kwa ayo ho papa a mo ti na ba sa awo mo awfo na kasa no ho kire akora so ho kire se de akora wo ba so no ho kire how se ben na kan se o ba se o ba bisu o ba se o ba bisu ne ko la bere mu a o papa no o bisu o ko ko la bere mu ma ko la no nti de ye kekeni enye yanso asem to die ne mo de be boa ya ma na ka tetene ye na boa ye no se nei na no maja ye kranka ekwan bi so a yebetumi apa kwa poporo so aya edi ehu bo kakra bi ba maba ni ko papa ne ahomti o be hia bihia nwotwe bihia du akola na nsem akola we kan ya asɛm ye na nanom ebo kwa papa bi to ho ma ye na ya hwa mapa ni afu amu ni nasi twemu ahwe na we na nanom betuma sa kofa se me ka se tita den kwa sa kofa nti ebi no betuma de nchire ame de ye na be yi ana ene na nanom ahemfo no ene ahema nso so asena kudin kofa ene ye de na ma en chese mi hu mbenu na me ko mikro masante apa na me ko na ko ebiye ho na ko sa de nchi na ye a ebe yiye o se de wanyini o ka ko bi je bi o kono nti o betumi aboyen apa ko mo he mba jo mo chen na biye ma me sabe mana jo ayimre na se de wa ayimre kakra ti se wona ne baba ko na sine na so a osmos ma na kakra papa ma membra me hwese den na da ye grobra na nkasa no ma me na ko da wurabo ya wada nyu bere bo nunu mu a me ba ya takra me gro no bra ma me na e ba gro mo me jam ne mo no bra gro no eye hwan asede hwan na e ba gro bra no sa bere na ya bodwa no eye ohima na e be ye ana ma me oba no na e be ye bra gro no e ho amambere no sa bere no ye wo emman penifo bi a wo omo ben na na hema na omo ye blagro ho duma enti oba no abusuafo ene se niema ye de begro bra na no mu kototo ni na ne so ne ye ho ne ma zoba ho ne ma shito sa blagro ho ne ma no aye toto no edoso papa ni dubrika ye wie ne ye beto so aye ha me ma yo hu ne ma ne wo mu bi ye den kokko akokko ntoma kusia paboa kete ania sapo bayire atosode ene atumudie ene etemina bordie ne asumade ne ahwenie ne bekeke ka eti sanema na awofo tu ana tutu wo nyina eti last na me no ka bi se so bi e pawade a anke emma me no ye ka wore ho sem eti sa nyama ya ye tutu nyina no afi ba me na adofo board awro no obi so obi bi a oni be che no na ya de esi je tuma sini je paboa we e fe ko se onya de me bebre oya kola penti a wata ho no abusafo no eji sa so bi a kire ne do e de kire no weji ne nema na ai bebre tu ba ko bradam ho no a akola ne nema ai bebre ti ma wona ya wuro bradam so ko do papa enne wu nu papa enne so me meta ona so ye me yensa papa enne wu nu ma de bia e ma ba papa o baba e wari a ne pepo mo te wo mo na ebi se obi wari a na ba bisa mo se e ma ba wa yipe ada na won trust ma ye nye wo mo ade na o mo so o mo ko se do ka se do na won na nsen mo mo ncha me se mo hemia mo mo ncha me na yuma de ye di juma horo bebre me ko di ababa bia wari ho chia me busumi nsia ma yo na me na mo na onwa pene ka chia me se dunia na okoli na wari asi chia me no wawo na me se
wɔsi yɛ mɔden no wɔnyɛ abosome yamma mmiɛnsa sɛ kɔ ɔbɔmusuo kane na kɔ ɔbɔmusuo ɛnso nka wo baba wanyɛ yɛ nyɛ no ho adeɛ yɛnyɛ obi nyɛ ho adeɛ asante amamɛ de akyi ne ho nso nkyerɛ hwee sɛ wɔnyɛ ɛno na ɛba tete na n'ahema no wɔde kɔ dɛm kɔ siesie na numu no ahum sɛ biribiara ni hɔ asan de amakɔ ma abɔ papa waka kɛtɛ waka tɔma ahwɛyɛ bɔdeɛ deɛ ɛyɛrɛ no aduane bia samra na ababa no aduane yɛde ba no wɔn no bi de kana no ana yɛwɔ deɛ de kana no dɛ adeɛ no wu ma yɛde kana no deɛ de kana no bayerɛ deɛ fufuo mu ne yɛde kosua bayerɛ yɛde mo ayɛ kɔkɔkɔkɔkɔ ayɛ moto na yɛde kosua ka ho na kosua no kasa yɛde aka ho agya sɛ kosua no sɛ gɛdɛ sɛ na ɛwɛ nso yɛ bom obodu mu ɔmɔkɔmɔkɔ papa ɛno wayɛ ɔba wode osi mu mpa ɛno wowɔ ɔba bi mu nti sɛ kane na mpanimfoɔ no ɛwɔ amammerɛ bi a ɔmoyɛ a ɛyɛ ano ka wode nkyiri so a ɛyɛ hɔ bɛyɛ hɔ nti deɛ ɛyɛ sɛ ɔbaa no kasa no a ɛbɛborɔbra no yɛ ɔma mpanimfoɔ a ɔmɔbɛn no ahema wɔn mu mmom na wɔn kɔ siesie ɔbaa no yɛyi ne mɔtɔ mu ni eyi na yɛ ase yi na ne ti nyi so eyi saa ɛma mpanimfoɔ no ɛyɛ saa na no so yɛbɔ no sakola yɛbɔ sɛ yɛde dancing crime yoo afɛ na enyi papa no ɛbɛba ɛbɛfu nti fɛɛti no deɛ ɛde ɔkɔ de bɔ afadeɛ ɛsɛ akɔyɛ nkramofoɔ deɛ no bi yɛwo na wotwe no ɔsɛ yɛyi ne ayi wɔ ha ɔmɔtɔ ne ayi wɔ ayase na woyi a wohu ne a wode kɔsia no yɛhu no ne ayi ɔsɛ yɛayɛ sɛ afei na saa nipa no ankasa no a na yɛwɔ nipa bi a ma wɔyi saa yɛ no ìyẹn nipa bi a ɛsɛ mmaa mpanimfoɔ no bi na wɔn sisi ɔbaa bi a ɔwɔ bɛyɛ 7 na ne ba mu da ɛna ɛma ɔkɔ yi no na ɔsa so siesie no ɛsɛ yɛmpɛ deɛ wɔn mo na bɛ mu dabi na sɛ ɛno nso so ɛkyerɛ sɛ ɔno bɛyɛ a wɔso no wɔ asante wɔn so no wɔso bɛ siesie a wɔso wobɛwɔ bebree na ne ba mu da no ɛnna ɛmɔ nkɔ ama wokɔ siesie no ho ɛyɛ ne ho biribiara fɛfɛɛfɛ ama saa otu ɔna ɛmɔ nkɔ ama asade fɔ sisi ɔno yɛ de ka sɛ mo de ka so ɔno ano kama ne ɛyɛ yie soso fɛfɛɛfɛ na nipa na ɔsiesie no fɛfɛɛfɛ ti nipa bi hɔ a yɛapɔlehye wɔn a wɔn ɛyɛ saa nneɛma no ho a sɛ deɛ kan yɛ bɛto obi bi na mu bu a ɛsɛ yɛ kɔ hwɛ nea wɔwɔ ntaa na ɔbɛtwe wɔn na ɛsɛ ɔtwe so ɛyɛ yie baba yɛba ma menkan adwenkyɛ kakra aba wɔ ha na mɛbɛba no mɔbɛhwɛ nneɛma na ɔmde aba no yɛhunu ɛtɔ a ɔbɛfufu na ɔde aka nea yɛgoro no bra no ano ɛne kosua no dodoɔ sɛn na ɔmde ɛka no no ebi wɔ hɔ ma de mmiɛnsa no koraa no na ɛwɔ n'ase bɛɛsa ɛde ka na no nti ɛka na no ɛhyɛ na no ne ebu no na de ɔmɔkɔmɔkɔ sɛ obi a ɔne sɛ ɔmɔkɔmɔkɔ ɔmfa se mbom nti ɛkyerɛ sɛ obi si edi no yo anwanom bi di wɔn adwenkyɛ kakra bɛgu pono no so na ma menye bɛkra na menka bi a na asɛm bisa bi wɔ mu nti na mepɛ sɛ meyɛ no saa no ma yɛanya berɛ na yɛtumi adi mu nkɔmmɔ beekeeper ɔse sankɔfa mpanimfoɔ atena ase mɛmamɔdwo na wasɔ gya ato hɔ ne ɛnɛ deɛ gya na ɛhɛda nnɛ saa ɛne gya na nnɛ saa yo ɛna Fervent Prayer Network tete atempɔn sankɔfa adwumadie wɔsɔ nsa ɛyɛ gya paa ɛgya ɛdɛre afei Silas Wilkerson ekumfi Wilkerson mpatsɔ na wo ho yɛ dɛ nnura na mehwɛ bakatui akwahyɛ no mesrɛ wa wotumi kɔ hɔ a pɛ ho ama ne bɔ kakra brɛ m na wokora bɛsɛ mpɔ mama ne nso yɛ wɔmpɛ sɛ wode ama ne bɔ no bɛbrɛ me wɔse mema moatwo ɛma moatena se mpanimfoɔ yɛgye wo suo yɛnde hyeɛ ɛda wase ɛne wɔsan baa bio sɛ adeɛ a na m'ani gye ho ɛno no asiwa wareyɛ
Pacho na wodi efi kakra na. Esro ba kase na wodi efi kakra kanu so ebabo ayen. Ana osan ba bi o se okay. Wode ahyɛnso de bi atwe wo na ahyɛnso de sɛ kan ni o sɛ de yin mo ahyɛnso ne ana minum ne papa wo ti mesrɛ wa me hu na nkyerɛ a mo hwɛ no mo yɛ boys to so ma me ayɛ bɛboa me ana wasan ba bi sɛ emre nko na ɛda ho okay as you know kan as you know person wakan wasa emre na da ho se wo twen e ma ba ni nyina nsa e no de yo ba ka se ba ho bia obri wa no ya ba ho e na wode asenso due bia ba se we ye den ya na am sia we mo cheche ba asenso due yo na ye bro ne ni wodi ya ni ye hu ni yo e na waka se ne oba pa o no sa be se bragro no de abosom sem nunkuwa na mani enye ho da bio de papa e kire yi abosomde bi e nimu ya man o man na mamre asante ya mamre ni ya man ye no oko sa me ebo nyina ya ko busu bia wo oko ji umu a omo so wo sa ne ma yi bia na oyo nti epomcho wa oko nka so mu nyina wo bia omo ye krofo o ye dipo omkwa de besi ne omla so ye je pamcho wa ye nwie mura mu nia ni abosomsem wo mu no ye kan wasem wa ye yi abosomsem no kire na de ye kan de na abosomsem ennim kura Christ media ho ono ye seria na seria yan seria no de to no se otie yen ye da asese otie yen big keeper na wa man nsa so mi no ma yen pa o ma mi no bebre Christ media ho no san ba biu wa seria sendensem no ene kwasi papa du wan he dan kekan be ayi sa o Christ media ho san ba biu no wa seria no se na emerema no ehwe emerema ni no mo hwe o mo hwe ni mo no pa Christ media ho no san ba biu no se aje bia wo ne papa ene ne bone eso na oka se bragri na okay oso ka se bragro no asori nyintum but when ye kan bibie nimu a eya bosomde wo mu obom stie be akwa ne asori ko timi to aso nia efie ye won papa abobo abai se obi ba ye no efie se na me ka me kuro masante apa de no betu no omo ye no o ka no omo ye na sondem but ye no aduane se ne papa ka ya efuto kokko e di kushia to so kushia miensa na so ko no mpa e momu wi a e ma ba ni fo wo mu no de aka wo no nti ye ye kan ye hunu rituals bia e wo mu a e kire se eye awosomnia ma esremu a ana himpo na mduru yei okay selas weka sensa ba bi no se bragro adesua ye school ana yesua de o se enokra no ye deep Darlington no se o mayajo na o soja kakra ato ho na o san ba bi o se san kopanie nanso midwen se ne bi wo ha ye betumi akoye chi na ya krokra no na ne aye amamre bi wo mu no yetime de nsu amamre bi wo mu tse ye du ko nsu mu ni nkonwa bi brabro de na yensi nkonwa bi asa ho ye ma wakonwa sunku bia ma wo ntena so ya konwa de wo bi wona bia na oyo ya wa sisijwa tse na afodi dia na afosini e bia ne de ma wo ntena so nti enye bibia na ye hu sa ana Darlington sa ba biu na asansuo no maka temi hu na de kro no eye de anya eye bra na se eye de anya je se da ache mo kire mi o Darlington no ba biu
wahyɛ sodie wama yɛ 100 ɔde biribi di kan yɛ wɔn ano yɛ minimum de korɔ ɛna wɔsan baa bi wɔ sɛ mpasoɔ baako ɛne sɛ ɛbɔ ɔbaa no ho ban ɛbɔ no ho ban a ɔmpene ɔbarima biara so ɛmma ɔne no nkɔda ɛnwo adwaman ɛkwan so tena suro wɔ ho ɛnɛ yɛkura bible ɛka kyerɛ sɛ adwamammɔ yɛ nyame akyiwadeɛ yɛnkɔ asɔ ndɛm yɛnkɔhwɛ finhyia 16 dumienu ɛnɛ ebi kɔtumi ka sɛ wantwe mpana w'ani mie nti yɛnhunu sɛ nananom deɛ yi na ɛbɔ yɛn ho ban ɛma ɛyi yɛfiri nneɛma ho paa ɛna Oliver yɛmɔwadwo ɛwɔ New York saa bere ɔwɔ hɔ no yɛ ɔba ma ha yɛn ha yi adwo nti mo hɔ mo ba dumienu ebere mu yo ɛna ɔse ɔman adwo ɔhwɛ yɛn firi New York na ɔka sɛ yo onni otwa ne ho ntwa nanso ɔhwɛ dwumadie yi paa yɛda wase ɛna ɔsan baabi no ɔse ɔmo dwuma berɛ no nsakra kakra abɛm ɛna ɔno nso so ɔde nneɛmafoɔ deɛ bi ahyehyɛ n'asom ɛna wɔayɛ ato me ha na ɔde etie na ɔpagya ne nsa kakra akyerɛ yɛn Oliver yɛda ase paa na ka kyerɛ wadamfo sɛ yɛmanadwo paa ɛna Fancy sɛ ɛnɛ deɛ wontumi o nso koraa mmeranteɛ yi koraa mpene yɛ mmeranteɛ no mpene o sɛ amammerɛ nda so wɔyɛ adwuma deɛ a ka wɔmbɛpene na maame koraa bɛka sɛ wafa nyinaa ɔpɛ nyinaa ɛdɛn ɛkɔda no wafo nyinaa ɛkɔda no wote fie yo awofo no mmoa yɛn deɛ ɔpɛ sɛ ɔka no no mmea bisi menim ababa bi a na mekyerɛ deɛ wɔ ɔsɔre ɔma meka kyerɛ ne sɛ ɛnnɛ nso wobɛbisa me hɔ dros saa bra kɔla mekɔ skul na ɔwɔ GHS 2 sɛ tere saa berɛ no ma meka kyerɛ wia na kɔla no de sum baa me hɔ anadwo sɛ asɛm sɛ na mema meka kyerɛ sɛ woma mefie no ɛde ma saa baba no ɔtumi tena ase ware yɛ ansa na de ɔbɔbrɛ bi deɛ nneɛma nhu no ɛde mu yɛ sɛ ɔware yɛ ansa na wɔwɔ Fancy baa bio na wahyɛ ahwehwɛniwa sɛ nneɛma hyɛ bi na ɔde ato so bebree menim sɛ wahan na ne hwɛ ne yi a Arise Nation ɔsɛ ɛnnɛ yɛ anibie berɛ na ɔde sɛ yɛ kakra aka ho yɛ nibie no na ɛnnɛ yɛka ho deɛ memfa nka ho na ɔde sɛ yɛ kakra aka ho Arise Nation ɔbaa bio sɛ ɛnnɛ ɛsɛ sɛ yɛsesɛ biribi mu kakra sɛ nanam da so yɛ a nka nsesa kakra bi wɔ mu a bi a yɛbɛtumi ayɛ ɛna ama sikapa wɔse ɔman yɛn atwo na ɔhwɛ yɛn nyame ɛnhyira yɛn nyinaa na ɔde gya kakra to ano wɔ hɔ ɛda ase sɛ wotuo bɛrima ɛnɛ wahyɛ sɛ dua yɛdeɛ a ɔsɛ deɛ game day agorɔberɛ yo ɛna Arise Nation saa baabi wɔ sɛ bra gorɔ ɛka me sɛ kasakuo ahoroɔ a wɔ Ghana deɛ obiara yɛ bi na wɔka sɛ mpo Israel mu wɔn yɛ bi wɔsɛ abosonsɛm no nko ara na ɛsesa abosonsɛm nim o menim sɛnea mmusua ahoroɔ aka no deɛ na wɔn yɛ no na asante deɛ yi deɛ na abosonsɛm biara nka ho akyire na abosom ɛyɛ na abosom bewura mu akyire ka bewura mu kakra ho no nti baabi a papa deɛ firi ba yi deɛ yɛnhunu bi Arise Nation ɔbaa bio na wei ayɛhanso bɛn a
why has only a minimum, Yamonchum, Babuame, or baby, or why you know, no say, great. Fragadam, the Sanko. Fragadam, what's your hope? Yes, send you with a matter one kind. And now, what is your about 18? Honestly, or my ajo, and now, what honey or hair and pa, and all can be say. What you want, India, say Braguri, hey, or Yano, pa, or Yana Fashi, pa, I jump pa. Into Yedi, I'm walking, and before it will be a Gibian India. I was a woman, a son of Muntaka. Pomcho, I remember a boy in the boy and a boy. Or this year about 18. No, some baby will say, okay. Or yet a chair, and my bar no say, what drew our rear, any upper war, ever so. Happy or the home addition. Any one can so Emma won't not your say, we are your bear, Emma, your bear more. You should be quite a friend of all. No, some baby will say so. And all can say, Bragua, you can't watch me. A necessary, because a necessary. Yes, as I said. Idea, a Hunyama, Casacu Bia, or we are saying, and now all can say, not all can say, not when we say I was on the same, but I said that Yabos on some sound, and Yabos on some senior, ye canon. Papa, yet Breno, a boy Pia, and never the woman, I would be separated. And never, yet. And your my idea, no, Yashe again the woman who are Yamada Sand, Yabashe, Toma, Tama, and any American who said, no, so, or the idea enough yet, as you are no, at was. They're not coming back. I think you might the canon, yet the Kusia, Moko, and Chene, and a snow with the air. Or snow with the air. I don't know you couldn't when you're doing a was it. Sema never name Kusia Mako and Chine, and I was so really. If you do a shepherd, you are but my just go to not as a lever. Yes, I didn't know so was it. And your money, or the canon, no. And that's a day. Now, young Yama, I can, I'm near, and I'm was here. Come, to money, Yama, by you to be a you ever heard Alonso, dear, a year, nappy, yet to me, a shame what dear. Yeah, best. And then I said, yeah, you have to chew your mamma as Ubia mamma, where was it? I was on him. It's in a best edited your name in Asia. Say a cofane bay, Yakofa, say, see James, yet the chair, Titamania, in the chair, it is in the wall. You moon, Yasha don't I was near and the woman, sir. The Yadimun Comabri, the other Sunday you would have said, let me do my Yakus new woman. The idea you wouldn't the Atiano. You become dinner, Papa so up wire, Yaku, you look at Karanso Kamwaba. Now you was near. Let a woman say, you been ya. So for Bompire also saw. The honors are softness. Now go home by that Yakano. You better do manner. I Papa Guyano as why and he was simply trapped for a phobia. Question what she woman. But I come on up a young Shalom. Yo, a chair, Tifuna say Musumunya Adaje. Na Uchaye, Numbia, na Idisia Adia. Sanime Yadisia, Yisia said, Titano, Nena Nanam, no Muye. Do on my, your sack of Fabia, Yakofa. Since you're down to come to be
ne ada na ma aboa sa se sa na ma eja gu de mimi hu re se ena ma mpronyi se ate gu mi na se we ho pa dia kampanyi se ko nyi se aka usu ebiti ma aboa ma mpanyi se eti ye cheti fu nyina se mo ni so enu ya chi ne yi mu de ese se na Jeremia ka no o se bi o so ya mfa so ebi se o so e fa so agboa ni afa so je na mu yi ni ara de fa so be boy bi ara ni afa so de mo abi nyina jam na yesua e de ato mu se tete ye na fa so ba na e wo so na de ti a ye di jaye na aboa yi na ye chia enu na chia oba ya o Germany oba ya bisa ba ya afi da dan o duma fo se ejadum nsem wo numo yesua ne ma ti chia hu nyina chia do fu nyina ami shira mo yo alofo nyina nso eda wase ya papa Albert Kofi Edu na otie ne nka no aboa so ndonso aboa so de shi kron a edua na abusua ene wo no omo no mu di ja e ba sa no mo se omo humra ne o so no di ja ba se ya mpa de ayi no mara ma yanchia ya hwefo nyina ne yendam wase se yumre mo je bre na mo hwe dwuma di aka se no num nya ba ya wala bia na wahia eja osei kwadwo safo obufora de kantanka aka ho na bo woni amane se ahai eye desua ebia nti no num nya ba omra ayi nyina yemum na ne ya wo se yesua no yesua nananom na sebia so nananom odwin mu do papa eni ba bia ye chiwa de ye bedu so na ya bobo ne na ye sese ensese ye ade din na ensese ye na what ni obi ase na nye mani nyina na ye bu ne se ya boso ndi ma dabi ebi ho wan kasa wo ye rie nti sebe ya mpa wo ha obi amre wo na nananom adwuru bibi na ye de agye wo ho ban na wonya nkwa ade atrase nti hwene sa na chema wunya enya bi ye chia yan Elder Davis odame CEO na fe Professor nso ya mo adu anumere na yan chia difuo ba ko pe me ma poso se Gideon na yan chia adwumayefo wo bia nyina amazika pa Elder Davis ya pia ka awari yesi awari na ye esi jasu tutu emefo bia nyina yo mo nyina dwo enu se nyambe hwe ye nso amada se ne wasan de nyambe hia se de bia meka no wu nyama yen tena meka je se wu nyama obi a meka meka se basa na me won nyina basa meka se wan kasa obi etimi nwino ho ntense ne wan kasa ba dwino ho na obi adimi mo ho man so se ne wa be ho ban hwe ho so yema yen na wu hia yen ye so ye wu hia ho ko pe se da se ne be hia no de o hwe wo so de bia wo ho ma asem no o hwe wo so ko sise da se ne ye be hia bye bye